Ghanafoɔ, ɔmo nka sɛ aban bi mbɛ si aborosan ma ɔmo anaa aban bi nkɔtɔ kaa ne bu ɔden sen wiase bi ama ɔmo. Dabi, ma business community no deɛ, ɔmo hwehwɛ ne sɛ aban no de nhyehyɛ bi gu akwan mu a ɔmo fuel ɔbɛba fam a, trɔtrɔfoɔ ɛbɛyɛ ɔmo adwuma, ɔmo anya ɔmo fa so, taxifoɔ bɛyɛ ɔmo adwuma, nya ɔmo fa so. Ɛnɛ yɛ ba yɛ 1 gallon of fuel a na ɛda 72 Ghana cedis no, ɛnɛ ɛtumi aba abɛdu 54, 55 Ghana, because na 1 litre ɛyɛ 16. Yɛ ba yɛ 1 litre ebi aba fam aba ebi ntumi nya 11.5, 12 Ghana cedis aba fam. Trɔtrɔ ni no ne de yɛ adwuma a, obɛnya no mfa soɔ ɛde akɔ fie akɔhwɛ n'abusuafoɔ. Ɛno ano mo pɛ. I see. Ɛnyɛ biribi foforɔ biara. That's true. Obi edi dwa, ɔkɔ ama no ne kɔtɔ nneɛma, ɔde dollar na ɛkɔtɔ. Sɛ dollar no da 17 anaa 16 a, ɛnsɛ de ne da so under the NPP na so ɔpɛ $100,000 a, gye sɛ ɔkɔ na ɔkɔfa 15 billion anaa 16 billion anaa 17 billion. But under President John Dramani Mahama, the same $100,000 no, ohia only 10.9 anaasɛ 11 billion. Nti ama ne kaa yɛ den aba fam. With the same $100,000, ɔbaa obenya sika anaa obenya nfasoɔ na ɔde ayɛ adwuma. Ɛno a na Ghanafoɔ hwehwɛ o. Nti the NDC government of President John Dramani Mahama is responding sensitively and accurately to the needs of the people of Ghana. Nti ɛnna mete yɛ, President Mahama wama communication adwuma no ayɛ fo. Membrɛ nte mpente nkwa mbɛkyerɛkyerɛ mu deɛ nti a dollar akɔ so. Daabi, saa conversation ni hɔ because dollar no aba fam.